Yeah, bushing for another show Makwaba Edeba Kinwu Sports, YouTube, Kinwu Sports, TikTok. Bushing second video be now I share, now I like it, now I for so any beer. I say the beer motion videos, YouTube. Bushing for where the ensemble and your boy air crop beer Kumasi, Metema, Asante Kotoko, as you in say a preseason no, Egusua, air coso, the third day of Asante Kotoko preseason. Eba so wɔ Padjo Park a ɛwɔ Kane West ɛyɛ Kumasi ɛhɔ na ɛnɛ preseason no ɛbaa so na abusuafoɔ ɛnɛ ɛyɛ 30 players ɛna ɛreporteeɛ 30 players ɛna ɛreportee wɔ ɛyɛ Padjo Park for ɛyɛ Asante Kotoko ɛyɛ preseason na these 30 players a ɛreporteeɛ ɛwɔ Kotoko preseason no na there were 3 foreign players a wɔn nso ɛka ho. Saa 3 foreign based players yi abɛka ɛyɛ Kotoko players no ho a currently ɔmo ne ɔmo yɛ adwuma anaasɛ ɔmo ne ɔmo yɛ training na coach no ne technical team no assess ɔmo performance sɛ ɔmo betumi asan ɔmo anaasɛ ɔmo betumi ahyɛ ɔmo akan ɛde ama ɛyɛ Korobea Kumasi Asante Kotoko. So there were 30 players in Kotoko preseason training today ɛwɔ ɛyɛ Padjo Park a ɛwɔ Kane West Kumasi. Together with 3 foreign-based players ɛbɛka ho a training ne ball work ne physical work ne nyinaa no ɛkɔɔ so technical team nyinaa were present including of sporting director anaasɛ director of football for Korobea Kumasi Asante Kotoko Stanley Menzo together with Eric Tinkler the head coach of Korobea Kumasi Asante Kotoko. So all the technical team with the board and the management were all available ɛwɔ Padjo Park ɛnɛ anɔpɛ yi for Kotoko preseason training na ɛkɔ so. Abusuafo nso hɔ a saa 3 foreign based players here ɔmo abɛn Kotoko ɛsan expect another 3 sɛ ɔmo ba bɛka ho na ɔmo abɛka preseason no ho na coach no ne sporting director no together with technical team amonitor ɔmo na ɔmo ahwɛ sɛ Kotoko betumi asan ɔmo na ɔmo asi akan de ama Korobea Kumasi Asante Kotoko next season anaasɛ season a yɛbɛsi. So 3 foreign-based players are available currently training with the club. Kotoko is expecting another 3 foreign-based players. Amusu Babeka ho. Na Kotoko ahwɛ sɛ ɔmo bɛsign about 1, 2, 3 players be in addition. Abɛka ho na afei ɛyɛ Eric Tinkler ɛnyɛ ne team no prepare mo for next season. Yɛnka ho sɛ ɛyɛ other youth team players no about 10 youth players so ɛsan ka ho a ɔmo training with the senior team na ɔmo ahwɛ ɔmo nyinaa mmɔden mmɔ. Na coach no prepare the players and I say the man squad for next season Ghana Premier League no and the FA Cup ebeko so Ghana na yahwe de ebeko nta busuafo and day 3 ewo Kotoko preseason no de ekọ so ho no na nsem ya kan nyina na say de kan nyina no me boss Richardo Suarez Pepe ewo nkyeremu bebre a o de man nti me enkote Richardo Suarez Pepe ebesan de sisi a Santos round about de no yes ɛwɔ ɛnam koko pie mu ekodi mi dwumadie bi akoma sports enye easy ɛwɔ hɔ koraa Mr Japan maame nkyɛw afei kwabena opoku apia kwabena mesrawo fela time ne ayɛ record to oba yɛ Facebook page de to bia obenya okɔ Pepe Suarez me channel no so a obenya na sikasam ne fela time no de me yɛ sure sɛ manager sɛ nka jose careful eti kwabena opoku apia ɛne afei mu amwɔ Prudential Bank Santos Runabout branch ni nyina no mame encha mo menua kese pa operations manager is my brother from another mother yenguram ni enyi nsem na emfama now abusha panyi sabe champo filler number 1 Asante Kotoko day 3 of the pre-season Asante Kotoko day 3 of the pre-season egusua ekosua enye asemketwa na ene champion Piero and or a producer extraordinaire for Asante Kotoko dwumadie no ze uko wura yesterday a na se wabetia tom na ene Piero abo adwuma enti yebemo details of Asante Kotoko dwumadie a wonum edie no ene Kabiru per account about 30 players per our account about 30 players in a room for a net training session no anopay.
na anɔpa training no ɔmo yɛ kyɛ paa nya agorɔ ɔmo yɛ kyɛ paa mepatro training deɛ woyɛ player na wompɛ training a woyɛ lazy kokum na wono wondeɛ sɛ wobɔ bɔɔl koraa footballer wakodeɛ ɛyɛ training abɛyɛ no eti this ɛyɛ count ɛnɛ Kotoko playing body no ɛhyɛ red technical team no ɛhyɛ green as you can see in your shot eti Kotoko playing body no ɛnɛ ɔmo ɛde ɔmo red no ɛnɛ kɔɔyɛ wohwɛm na wo sɛ bi mo deɛ anya red a mepatro junior team players no youth team players no wɔn ɛnyɛ wɔn nyinaa na wɔ senior team ntaadeɛ no bi nti ayɛ wɔn ɛhyɛ wɔn nso training case na wɔn de wɔn training no but woka mfonyini a yɛ project ɛde ato so ama wo yɛ a ɛyɛ about 30 players ɛna wɔn apue mu ɛwɔ Pajo KNUST Pajo Park hɔ no ɛhɔ ɛna dwumadie yi ɛnso ɛkɔɔ so a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa baako no park baako no ɛda ase no ɔmo ayɛ ato din no Maajo ti ɔ Pajo na ɛsɛ paadi ni ɛna Maajo ɛso ase na mehwɛ video ɛsɛ na action bi kɔ so wɔ Maajo bɔ sɛ bɔɔl mo bɔɔ hɔ koraa nti wei ɛyɛ KNUST Pajo Park ɛhɔ na Asante Kotoko training no ɛba so ɛnɛ mepatro tienie Kotoko training no ɔmo yɛ bi ɛwɔ Adakogyaakye ɔmo yɛ bi ɛwɔ Pajo Kotoko training ɔmo yɛ no ɔmo yɛ bi ɛwɔ Adakogyaakye ɔmo yɛ bi ɛwɔ Pajo eti let's establish that 30 players ɛnɛ ɔmo rem ɛba bɛyɛ training no yes minim so wate dada 3 foreign based players ɛyɛ part of players na a training no 3 players a wɔn ɛyɛ free outside of Ghana Pajo yɛka foreigner yɛ ana normally gɔfa dwom sɛ yɛka burukyiri ankasa daabi obi firi Togo a ɔyɛ foreigner so obi firi Benin a ɔyɛ foreigner so obi firi Cameroon tie betuma ka kyerɛw sɛ Cameroonian players mienu ɛne 1 goalkeeper ɛwɔ Kotoko campus sie a wɔn ɛyɛ training ni bie wɔn deɛ no wɔn aba for training observation and evaluation tí wɔn bɛyɛ training monitoring ne bɛkɔ so monitor observation ne kɔ so yie a na Kotoko head coach Eric Tinkler ɛne sporting director no evaluate ɔmo evaluate no sɛ mmeranteɛ no mmɔde mo no yɛ yɛbɛtumi no mo to anamɔ no akɔ anim a ɔmo no mbɛtu anamɔ but for now no ɛyɛ 3 players ɛne yɛkasa yi wɔn ɛyɛ foreigners ɔmo wɔ 1 goalkeeper very very tall goalkeeper akwa no wɔ papapapapapa ɔwɔ paa na ɔnso bebrebe ɔyɛ nipa teatea wɔno ɛnso apiem ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti Stanley Menzo na ɛhyɛ black na ɔtache bɔɔl no ma aberanteɛ no sisiɛ no Stanley no fantastic eti wei ɛyɛ Asante Kotoko wɔnom training no ɛho nsɛm so 3 foreign based players me patro hyɛ no nso sɛ Kotoko egu so expect 3 more foreign based players 3 kai sɛ Ghana Premier League to register only 5 now Kotoko twɛn striker bi anim ofiri Southern Africa ɛyɛ coach a ne din ade Eric Tinkler and was suggested saa adeɛ no ade ama Kotoko mpanyinfoɔ striker a ofiri southern part of Africa. He could be a South African, he could be from, let's say, Lesotho, he could be from any of the southern African nations. Wamo enya ISR recommendation no and mpanyinfoɔ egudi ho adwuma. Afei matese skillful number 10 bi enso nkomodie ekoso. Skillful number 10 bi. All the foreign based players no per diamante no. Wonom beba aba beso mo ho de ahwe. Foreign players na Kotoko ade o mo bani nyina no. Ombeba beso mo ho de ahwe. Ama mpanyinfoɔ aba to a conclusion say we ye between na to aso and we ntimi ne to aso. So 3 already here. Kotoko expecting 3 more foreign players. And Sana Kotoko ameki ne onslaught no. Edi awura the transfer market no so. Deals eso mo klosi deals a eso mo bie ho no mo de ho nkomo no. Ombe bie ho no makoso edi ho enkomo a eno kakra efiri ehoba yete ho 7 edi ema so we the training session
na ɛno na mede nkyerɛmu ama wo sɛ kɔtɔkɔ training no ɛyɛ hybrid training ɛna coach Eric Tinkler ɛyɛ ɔyɛ hybrid training a ɔmo yɛ physical conditioning no na ɔmo yɛ ball work ne nyinaa ne sɛ coach no ɔwɔ duty sɛ ɔbɛyɛ kɔtɔkɔ team no mu ayɛ players no mu na coach ne bɛwie aka sɛ mehwɛ quality ɛwɔ ha no mekora mehia hwɛ yi biem momfa wei ama me anaasɛ daa bi wei deɛ ɔpanyin sɛ yɛanyɛ ntoma nkɔpɛ bi a megum a afe no yɛho bɛkyerɛ yɛ paa sɛdeɛ last season mo ho kyerɛ mu no ntia bia yɛnkɔpɛ wei mmra mehwɛ mu no position wei yɛyɛ sorted yɛyɛ okay aha deɛ ɔntimi mfa physical conditioning amerikatuo yɛhwiri nadeɛ yɛatra nadeɛ yɛsi hɔ physical conditioning kwa coach ne ntimi mfa nyɛ saa analysis ne nwie ɛno nti ɛna mpanyimfoɔ ama no kwan sɛ ɔnkɔmpan ne nti session a wohwɛ yi wobɛhu ball work ne bebrebe but abusapanyi ɔmo yɛ bibi interesting ɛwɔ coach no ɔtimi ɔmo yɛ ball work na 30 minutes 20 minutes na ɔmo agyae ɔmo gyae a na ɔmo akɔyɛ physicals ɔmo hwihwiri kakra bɛyɛ 20 minutes na ɔmo san so ɛkɔ ball work no in fact mfifire te mmeranteɛ no but me se mfifire woyɛ football a adeɛ bɛma wobɛgyina babara sports stadium a supporters bɛbɔ nsɛm ma wo krakrakra ɛyɛ adwumaden na abɛyɛ no gone are the days na Michael ɔsɛ Ember power ɛwɔ US ya power ɛtie show yi paa Ember power Roma Hill bɛpɔ no wobɛkɔ na ɔde bag abɔ n'akyi ne bag no aboɔ ne anwea na tie mu odu a ɛtwe Embasan na ɔde ɛfo bɛpɔ no na wɔsi na ɔfo na wɔsi na yɛ ne personal training na ɔyɛ o na yɛ no nka deɛ kɔtɔkɔ ɛyɛ no ho Ember power deɛ na ɔyɛ de yɛ ne training no mfifire ne ten especially preseason no ogyina park no so a wonim agorɔ bi a no yɛdi wɔ kurom ɔmo se Ember utua bam bi yɛ mmɔ bam ne deɛ ɛsɛ ase yɛyɛ advert nti ɔmo se na ɔde bam bi ɛhyɛ no to ɛnti ɔtumi nyina faako tira ma no tum rika saa ɛnyɛ bam na bisa pɛnyime saa bam no wode hyehyɛ me to sɛsie a Amerika na Ember ntumi ntumi ne wacondition ne body no wayɛ adwuma wɔ ne body ne ho enti na aberankyɛ no wɔ ahome fa ntini bɛka sɛ ɔwɔ ahom aberankyɛ no wɔ endurance to pia ball no tuma and the famous example of adia Michael say Ember sani training at the man here Kotoko versus Santos South Africa FNB stadium near Bob Batum na Samba running for the bar branch and person watching na Samba Jane and we call or running outside the field of play no be pick ball or running outside sure to say maybe Gary Bale say or dodge tackle na branch person watching no but Ember so the ball no kwa Kotoko ko shegu enti saa training na Asante Kotoko na buzapanyi sɛ unima bɛka sɛ hey coach ɛno na wobɔ no voice ɔse we are not going to kill you but we'll kill you after the first day inverted commas begin and close he's using that word in as a figure of speech figurative and they need to kill the laziness in some of the players. They need to kill the fact that players be put on weight. They be more overweight. They need to kill that. Sure. They need to ensure say Kotoko play and aye sharp. Na nebu Japan me ding come on Eric Tinkler asye. The original fella man. I'm the person example. Pepe Suarez. Eric Tinkler and then the director of football na say. Omo bono mposo omo bono. Omo pe quick transition. Okay. Next season, se coach ni wiye ni bi na wo hwa Asante Kotoko player. A change with some rapidity. A mirikasun tantem so. Entina coach and working on the fitness of the players. Obia that quick. Our park no so the amano. Ni play na a possession based football with speed. Nice. Usa bimu possession football. Among first speed in count they wear you down. Yeah. Spain for the enemy. Omba ball around you all on his mebriu. Unim uzo tubirika kwa ni ade wakwa efe okoba tre anu wagina but we dey na a quick transition na coach no epeso de ba enti sa de a emranche no yan wusu omo emranche yan sheki omo emranche yan make sure say
physical instructors. Now there was something that was strange about that Kotoko team. You bought match you over Barbara Sports Stadium. Win, lose, draw. Now Kotoko for that started. No, you warm up, almost say physicals. When Albert Mensah moved from Asante Kotoko to King Faisal, he brought a different set of physical trainers. Yeah. Now, say King Faisal team no, say yeah no. Talk to any coach at that time no Ghana Premier League. One coach I say, was it King Faisal for about 300 minutes of football. Omombre, energy no the best starting no. And no you did a game. This our season no over King Faisal. This mistake, King Faisal be go. Yes. Because he's on top of it. Okay. Onimdio oh yeah, I remember condition no endurance level no apeja. And that's exactly what coach at the team at the Eric Tinker. Oh yeah. Fantastic. Oh yeah, physical as the ball work no as I say e course. 80 and that training session course no. Who say because nchemo enya nchemo asempacho. We must specific instructions. So sometimes omo work over the flanks, na crosses naba. Omo work ball no efa flanks or na deliveries naba. But who's a place in United so ebidie. So omo a special work on crosses and how they would deal with it. Or pursue who's an strikers no. Omo ability, area ability na saying. So the coach Juma in the next 2-3 weeks, Mami Zanka be say 2-3 weeks. He will be in a position to evaluate and say Kwampoku are very good in the air. And Kwame air no nyade. But said you see jumping no. Ya policy na Ebeye. Abrante we are very good with crosses. But the crosses, no, normally our body see players nechi. And it is not a problem of a player who cannot cross the ball. But a player who ought to be taught where to cross the ball to. Nice one. Send one and nine and for more cross now. Emma born and treble baby. Send one and nine more cross now. Emma born and go goalkeeper also. Because you say a penny can cross. The coach is doing many things at a time. A lot of different things at a time. And a coach in the air. Now, oh yeah, because after 3 weeks, on the report, no, I got the board, through the director of football, or presented to the director of football. Then the director of football, together with the coach, and we share the executive chairman. Probably they can even meet the board and then discuss with them. In Tijuana, after the Bob Pepe this year, Janakwaya, no be so Pepe Suarez ye Janakwaya or Majiatu. Yeah. You see, because ye ja Pepe Quintino, ye be yasi the Kabiru Eba, and terms of what do we do about Kabiru? So, my second supporters, no. First week, second week, here, second week, what sign way, especially our local scene, no. On Tibibi. Foreign players now, on my bar, on mobile training observations, you know. On there, a bit or 3 at the Kayaba. Wadam for now, or the Mbella and Figi by, you know. Matters what the striker be Abba. Wow. And 3 foreign based players already in, 3 more foreign based players, Ebeba. Ninan a observation. Okay. I'm paying for you. On my year, no, say, Monday morning, then the board will proceed. Abusapani board no sika sam se bia e ska ne ni ontina wamunto player no bajo anjeza. Na ade ba kwa history ame Kotoko minim ene se ye yi obi aso e Kotoko chairman the first season of Abusapani jai. Udi agora wa koto si euro kra de abro. Eh normal. Sure. And na they spend with the thinking that Said Messi has spent the starting season ayaje. Eti ekɔ nim na masa fe was all this caraba o yes one spend bi ma na ɔne 80 nkɔmɔ kakra but there is no problem with say sikara Kotoko spending no and problematic. There's no problem with that, and the board the executive chairman of the club ready to spend fantastic on Asante Kotoko one recruitment. But the entire unya unsi akotowe no and was a penny ma baby so at the amanity sa particular video we Kabiru started for Franca the pepper ubon quick transition American quick when the coach then got so we na just say but a person with the intelligence level of the players, okay, the ability to learn
eti Kabiru start this my particular video. Was it? A part no we turn part, and they think that met me at transit into opposition area no with some few touches. No madru opposition area was a penny. The born echo aqua there. One a person born a so we example of quick transitional passes now. Not one of them and how they turn very quickly. Or 10 year now their movie, no swaji, no turn it, no their movie. That is exactly what coach of the penny one or more igusua or more ya and yasam. For now, dear. And ya and away a yard dear and away ya dear Debbie. I don't know why no. Obi wa the akachas one yan. Uj naturally now Chabakas one yard. So Nippon the akachas one jagas one yard. And yes one year. But you piece everything together, it will begin to make a lot of sense to you. You quiet the man, you can in Aboma. Was okay, say no person more. I feel what you say. Yeah. And I know any Juma of penny, or more any abre a year, or a share. Still training you fun to just say a morning and afternoon session. Or bit like I say morning and evening session. A menu and a place for now. Coach at your move from. Now you play and answer, oh, bra, means you'll be a crank, a coach of the penny, or run it across. I don't know Jorukra or Brepao. Tinker himself, I'm saying, condition was because, oh, Tumrika Park, there should be no abano, no bar, and yes, I'm going to crowd him there. On also our endurance level now. What a training and rancher. Oh, I wish your pennies of a jump. Richard Pepe shall raise the fella man. Kotoko. Omo epe, some no catches omo pe center backs. Korokuti ya yi enya a foreign national on a free transfer, top notch. The original fella man. The Hamza, Samba type of defender. Outside free agent. Oh, but yeah, wow. I say uyi ni free no. Wow, branch ba obeku free any there. More than 2 years on one side. The first season, no. What boy we are a atentam no. What the second season where's over stand was on yabotre. Me agent ni ho. Me manager tu kwan. Omo de saa because baby o won saa no de ayo omo no person oba. But there be am catch us project bi ana. Oh yes, our project with the notion say player bi ana e koton no. We are the ade. Player bi we de ade. Eti enkomo a e koso e wa Asante Kotoko so e bepanyi. Ebi e na mapone. Enso ede amawa. Enya Sam Kotoko. Now goalkeeper na waba no. And also another goalkeeper we met me aba. Wow. Aye. Goalkeeper were very slim and the physique no ne stature no gina wa and convincing penny for sa. Wow. Unsa Kamara wa pa ba no so na ni modu. Yeah. We all what but very slim. Tall, lanky. Yeah. Tall lanky goalkeeper. But said American unyame da go me am ball short no akire no aka say onimu go to see them da there be ameka bi. Omo de ba ndie eje ne ho so onim da. But ya na yesi agoro no ene form. Yes. Iti sempanyfo observe video na ye no mo de be gina mu a agoro ne form ye nyina no ye be hu de obetumi aye enso e wo akoprama no. Sebusha? Yes. My phone sia we aye